aboa no na ne din de koro kyere amansan mese na ne din de koro kyere amansan na kasa nworo fa so nti ana ebefre no koro twa amansa ewie o empitirimpini mpatrapa no kwan kyere bi ni kyere bi amane kyere bi bedi ampon ekotwa meduasa so bi nkansa wuro ntafre eje kwakwa nansi a kwakwa nyansa bu akwa wotu ni kotoku mu o se tumu nyansa na yu se nyansa ko kansa wuro atafre no mse je akufaka o se memfa kasen o se mpitirimpini mpatrapa no kwan kyere bi ni kyere bi ama na akotwa meduasa na se je kwakwa nansi nya ko kan meduasa no ensa wuro tafre na ofa akade a na ka no odi kusi hini abebo mu sahene na magi adwa na mababa kyekye ka anansibo yemu fi se me nanananom apumi aduro na ya hye me se wonom nsem om di gyae no memra me kyekye mu intimedi kan ka kyerɛ se wuhia me video biara entwam nkɔ bo homodin so bedi machi YouTube no eyo sahene asoreba TikTok any Facebook asoreba ni me ena maya so tini enti wo pese okɔ wepoa na wadi machi aboa no na ne din de koro kyere amansan mese na ne din de koro kyere amansan na kasa nworo fa so nti ana ebefre no koro twa amansa se woba ye nananom anansesem tuo mu a ene on kasa bebu o mhihye ye na om de koro twa amansa ejina ho ma yense oyabo a oye osisifo ejise nananom pese omobo obi din eka ne ye bi ada adi so osisifo a na om de koro twa amansa bi si anan bi so okọ kwaye mu a emo adoma mu no ekase koro twa amansa okamo oye ha ho pa oyabo na ni antin empani se koro twa amansa to nsuo mu a ne ho na efo na ne ho nsensan ne de ewo ho da ese koro twa amansa ekọ ha na se ohia esrem se jata okasa kire ma mensie na eha bia ni hom biu we said ono no eye ohene wewura mu odada eti ohia ne de ehu nya so obekọ biu free say wase ba bia eti koro twa amansa ya bo na ni eden ye nananom nyomtufo ede dwum bebre jai obi nana kwame ampadum poto dwum se nanka do ho odom ensu koro twa amansa nti na ama do ayi ama nti ayi na ama ne firo no ene koro twa amansa ho komo na yedi ye hwe ne be ne wia na fi abasam biara nananom kae ene de nanam do mani koro twa wisi hunu ya am ka jae no na yedi hu komo afeti eben empani se koro twa amansa fiwuram ebebo efiefo amane se odwan abawuram ho abechi ne baawia nananom se asem a ode baaye no yentie na emom etie wia yemfa nkwa adwendwim da bia be mi tutu bidi mu nkomo me ka ho asem koro twa amansa yabo a onyeja ne ho saa se odwan betimi abawuram ho aba abechi ne ba awe utie ebe ya nananom hihye ya utumi hu se enya dia ebesie na so mpanifo se wabebo amane de yentie ayemfa nkwa adwendwim odwan nya bo a orenam daabi odwan kropu wisa nti okeka ehaban ne wura na wabobo mu agu ne yam ewumu ano asan fraba na wapu awesa ne nkakra nsa na akugu ne didi furo mu kura enti won winam da ba ne se na kurotwa man setimi free kwayim na oba afia na ma ne nyina ne se odwan abawuro mu aba abechi ne baawie enka ne papa mu no enga esi ehu ne yepam no na enso empanyin si yenti asebo no na yemfa nkwa adwendwim kurotwa man sa de ene mra ne yom ebi nso frɛ na osibo enti omusi asohia asibo wantena wuram na oba afie ne ma ne pam no ebe we nso ye nananom mfantifo dia asohia ye mfanti kuro ewo mfanti ukọ mankesi mu akwan no so wo kan tete no omuso asibo pie firi kuro nu na opie ye no so obepie kuro mu nti na nani so aye ntototo ma ne tamu ma ne prae na omde pam no ma ne koye nti nya akasa to me ewa asohia se asohia asibo wantena wuram oba afie no ma ne pam no ejisibo kro no ane ebo no mrane kurotwa amansa enti esi so hia kurotwa amansa na obu adabanche
enkra wo tua nano na wo tumrika emusa ne sɛ suo ɛhe na wokɔ na mpanyin si enkɔn na pam bi enti hu ne saa bra ne dia ɛne na de pam no no ana ɔden sin no me nana ka basem bi kyerɛ me sɛ opanyi bi ana ɔyɛ ɔbɔfo a na wabi yie pa sɛ ɔba abɔfo no mu a ɛwɔ abɔfo no ɛyɛ nkuma wɔ mu ɛne ɛwɔ abɔmɔfoɔ nso wɔ mu enti obi a ɔsom bɔmɔfoɔ no ɔntomoa ketewa tu enti mpanyin sɛ wode ɔsom bɔmɔfoɔ tuo kyerɛ aprenkensem a ɔserew ɛne ɛsɛ ɔpata bi a ne tiri yɛ no ɔkwadidi a ɛhyɛ ɔsom bɔmɔfoɔ nso ɔsom bɔmɔfoɔ nto nketewa na ɔpanyin na ɔyɛ ɔbɔmɔfoɔ ankasa a ɔto abrane na so ɔto abopon na me nana sɛ ɔpanyin kɔ eham a ɔkɔyɛ ha no ɔnamu a na opie dɔtɔ kɛseɛ bi mu ɔto n'ani na kurotwa mansa sɛdeɛ na ɔne ne bɛn no na wɔne biribiara sɛ ɔbɛpagya ne tu akyerɛ ne so abɔ n'aku no to ɔpagya tuo no apɛ na boɔ no pagya ne nsa baako pagya kɔɔ soro paa nti pɛpɛ ne sɛ ɔhwɛ adeɛ ne din ɔyɛ obi a wato akyɛ nti ɔhu sɛ daabi ade no aboa no ayɛ no biribi wɔ akyire ɛhɔ a ɛna ɔyii ne tuo no firi baabi a ɔde asusuo no ɛna ɔde sɛn ne ho bɔkɔɔ nti aboa no pagya ne nsa ɔhwɛ adeɛ ne din na ɔhu sɛ ne nsa no ahono na ɔsi daabi aboa no bɛhia mmoa nti ma menkɔ na menkɔhwɛ no wei na ɔkɔɔ nkakra kɔdu aboa no na ɔkɔyɛ ampa aboa no nsa ha no dua bi ewura ne nsa no mu ama dua na no te hɔ a ahono paa sɛ ɔfuru dio sɛ ɔkɔkye aboa bi o ɛna ɔkɔpira ya to ɔpani ne hunu yɛ no ɛna ɔtoo ne piretwa no mu ɛna ɔyi ne sekan abɔfo sekan ne bi na hɔ a ɔsɔ mu na ɔtwa nkyɛn ɛna ɔtwe dua ne firi ne nsa no mu ɔmugya so fi epie firi mu bae tie ba ne saa na ɔpani ne twitwa n'ani pɛ ahaban duro bi ɛna ɔteteɛ de ne sin wi bie de ne nsa posa bie to wie na ɔde kata akuru na no ɔsan no ankasa na taade a ɔde hyɛ kɔ wuram hɔ no ɔde kyekyere aboa no ɛna ɔde ne nsa fofa na kyiri bobɔ ne kɔ akyi bobɔ na pampam aboa no butuye na ɔka kyerɛ ne sɛ na nsan akyiri mɛsan ba abɛhwɛ me nananom sɛ kurotwa mansan yɛ aboa n'ani adin na nso hunu ne ya ɔte waseɛ eti na nsan akyiri no ɛna ɔpanyin no kɔɔ to ɔkɔ no na ɔpɛ nnuru firifie ɛyɛ papa de kɔɔ na aboa no baabi a ɔhyia no na wansesa na ataade ɛhyɛ no no sansa aboa de ohunu wa ataade ɛhyɛ no ɔde hyɛ wɔn so to ɔpanyin no kɔɔ no na ɔkɔ sane ne nsa no ɔsan de aduru foforɔ tare soɔ ɛna ɔkyekyere maa no owie na ɔde ne nsa fefa na kyiri bobɔ ne saara na ɔka kyerɛ nsa mɛkɔ na nsa bi akyiri no mɛsan ma ba abɛhwɛ wo de na nsa akyiri no ɔsan kɔ hɔ ara ɔkɔto aboa no to ɔkɔ yɛ aboa no hu no na aboa n'ani agye na yɛ ne gisɛm ɔpanyin ne san ne nsa no ne kuru na no amoa efiri ɔkɔ no ɔpanyin ne kurotwa amansa no agya sibɔ nya ayɔnkofa sabapa no kɔ no ɔkɔto sibɔ a sibɔ yɛ ne ne yɛ te sɛ obi ne ne kraman de ne dua bobɔ ne se na ɔde ne tini nam ne ho ɛhɔ a na wato wura no ɔbɛte ma na ɔkɔkye ɔtwe na ɔde naba ɔde ne to hɔ a na wasan akɔ nti afei de du baabi no na agya bɔfo kɔ wura ma wɔn tutu ɔbɛba na ne piretwa ne bɔtɔ ayɛ ma nti dako na ɔne ne yɔnko bɔfo bi di nkɔmɔ na ɔsi agya deɛ mekɔ wura mu a mekɔ hunu yɛ ni o ɛsɛ mekɔ wura mu a mentutu sibɔ ɛna ɛyɛ ha ama me eti ɔka na ɔnyini ni ti ne yɔnko ne bɔ ne tirim sɛ daakye bi ɔbɛdi n'akyi akɔ nanso na ɔpanyin deɛ na ɔmpɛ sɛ ɔde ne kɔ eti dako a ɔkɔ no ɔyɛ wura kwae no mu no ɔtwa n'ani apɛ na ne yɔnko di n'akyi ohun ya pɛpɛpɛpɛ na ɔyɛ n'adwen sɛ kwae na kurotwa mansan hom no ɔmfa na danfo ne nyina chi nkopim den ne wɔ mu ti a me na naka kyerɛ me sɛ ɔpanyin no susu sɛ nipa tirimu nya bɔfrɛ ɛne apae mu ahwɛ ɔmpɛ sɛ ɔkyena bi nti na asɛm fufuro kosi
di free ho no opanina ankokwae no mu biem asem ne siye entina nanom wo mu se kurotwa amansan ye osisifo e wa abebu mu oyaboa ne ho ya hometi yie eba emuadom e wowura mu a oma obi anya asumdue wo hunu obi amabo da nsum kro ba bechiw ofuru di obehaw e na anam kwae mu su de eni gyae kura de ba mpani bu kan wo ne se kurotwa amansan nam kwae ase no oye dida kontrumfinko an timiti atia no isan se kontrumfiti surunti ena onya atumi atia kurotwa amansan etimina nanom afutu omde ma amene se eto da bia yensim bi wo mpo a ye menka yitirim yese wanko kan kire ne yonko no a ena wa ani ni ntenta enkankofa we ama fise ohunu sese wode ne koduru ho a anhwe obenya amane eji osan ne ma memfa we nsa di machi ensem no maka cho se etirenti yi enyanya echesoa mo apiafo epiao